ampa sɛ midwife fo amane a ehu. My lady ɔmo brɛ o. Abi gyesi kɔ gumi office na steam belt amane a mi hu. Ɔmo brɛ o. Na koma ɛte. Ɛbɔ ba wo soro. Case yɛ akata n'anim. Number one, mesesa ne din. Meyɛ no Janet Amoah. Ɛhe na ofiri baeɛ? Agona Nkwanta. Ɛna akwadaa yi atu kwan de aduru ha. Kwaa! Order you call. Janet, ɔte ndɛn? Kata n'anim. Yɛbɛkata w'anim. Why? Yi w'ani firi w'anim na obi ehu w'anim. Wo start kura na wusu. Ɛne ɛnɛ bɛyere ne wo. Jay, gyae, ate, gyae, biribi abɛyɛ kama, ate, gyae, gyae, gyae. Yee, mu ɔyɛ o. Mo ɛmɛ di bɔne. Obi bɛgudie bi o. Awadegya yɛ. Ɛne mu sɛbe nkwasi asɛm. Maame, maame, gyae, fa hanky ni to ɛyɛ. Hyɛ wo ho so, ate. Ɛkɔ he chapel. Ɛnkɔ chapel. No. Gyae, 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 hyɛ wo ho so. Fa nsa to Bible no so. Bɔ odin ɛyɛ me Janet. Kasa ɛyɛ me Janet. Ɛyɛ me Janet. Me nsa da Bible yi so. Me nsa da Bible yi so. Sɛ asɛm a wobɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka. Nokware nko ara. Nokware nko ara. Ngya akɔhwi. Mengya akɔhwi. Awurade mbɔ ae. Ɛde asɛm ɛm sɛ de last 2 weeks wofrɛ yɛn sɛ wo stepfather ɛne wo da na wɔne wo asɛ nyinsɛn seven, nti mo a yɛ a yɛyɛ show no a mo se yɛboa no, nti wowɔ Agona Nkwanta na mekaa sɛ wobɛtumi aba wo sɛn because adeɛ ne haw, nti wopɛ sɛ woba no mmoa, nti yɛn nso yɛbɛgba mu agya yɛ na ɛnu baabi a anaasɔ a ne hwenem hoo. Enti mepɛ sɛ woto bo ase gye na wokyerɛ mu deɛ kɔfaa sɛ wo maame de wakɔ awadeɛ na wo papa no de wadane ne yere ketewa sɛbi wɔforo wo saa no. Wɔnkyerɛ mu, kyerɛ mu kyerɛ yɛn ɛdeɛ ne sii. Bɔhyɛ menya 12 years no na maame de me kɔwale. Ma kasa gyinae. Ɔde me kɔwale bɛrima foforɔ. Na bɛrima no ɔba na ɔkɔ, ɔba na ɔkɔ, ɔntena. Na wɔ 12 years? Ɛɛ, ɔntena. Na ɔne maame nyime na ɔkɔe. Ɔkɔe ma wamba bie ma maame woe na ɔbɛn. Nti ɔbae dɛ ɔbɛhwɛ ne ba no mpo, maame ne ne nya akasakasa dɛ ɔnyeme ne na ɔkɔ. Wamf ɔfrɛ na ɔmfa. Ɔfrɛ na ɔmfa no waawo awie na afei na ɔba. Ɔba. Nti na wɔkekaeɛ ama wɔsan so tenae. Nti da koro ɔbae na mewɔ 13. Nti ɔbae enyimber bi yɛda hɔ a na ɔbɛ wanda me maame ne nkyɛn na ɔbɛdaa me nkyɛn. Nti m'enyi do tem na ne nsa nam m'ase. Na wowɔ 13 years? Ɛɛ. Okay. Na meka kyerɛ, meyii ne nsa firi hɔ na meka kyerɛ no dɛ ɔngyae. Nti ade kyee na ɔse dɛ abɛn nti a meba ho na ampene. Mankasa no ho na mekɔɔ sukuu. Nti n'enyimber bio no, enyimber bio na ɔbae na ɔne me bɛdae. Ɔno bɛdae 13 years no? Mpɔkyɛɛ. Ɔno bɛdaeɛ? Ɛɛ. Nti ɛmfa sɛ ɔno na break you virgin? Mpɔkyɛɛ. Yo. Nti na ɔyɛ toatoa so. Wengyae na menyem yɛ first one. Ɛnyem yi woyɛ dɛn hu sɛ na wonyem? Because saa time na ɔne wo da no wa menstruate? Mpɔkyɛɛ. Na wabu nsa? Mpɔkyɛɛ. Nti wonyem yɛ na ɛyɛ dɛn? Na ɔkɔtɔ aduru bɛn na menome. Ɔde ma a wonom yi? Mpɔkyɛɛ. Na adɛn na ɛkɔ so no woama wo maame amanneɛ? Asase no de mambɔ m maame de, Nyame anim kwa, mambɔ no amanneɛ. Nankasa na ɔhui. Wo maame hui? Ɛyɛ dɛn na ɔhui? Ɔbɛto dɛ na ɔne me da. Wo maame bɛkyee ne sɛ ɔne wo da? Mpɔkyɛɛ. Ɛna ɛdeɛ na ɛsii? Na nti ɔhɔ no mpo maame yii ne ring maa no dɛ ɔngye. Ɔnware bio. Ɔnware bio. Nti mimi po yi na ɔka wɔn mmienu na wɔn a wɔka wɔn asɛm. Menim deɛ ɔkɔsi na wɔsan nso tene. Nti ɔhɔ no maame bisaa me no. Kasa. Maame bisaa me no, ma mesi dɛ ɔnyɛ nokware. Me maame ka bi a mese dɛ ɔnnyɛ nokwar. Adɛn na na wonka nokorɛ? Ah, adeɛ no a na ɔne wo yɛ, na w'ani gye ho anaa? Mebis mebisaa papa no dɛ ade no a ɔne me yɛ no ɔyɛ ade papa ɔse dɛ ɔnnyɛ hwee, ɔnnyɛ biribiara, ɔnnyɛ musuo na bible mu mpo eyi Mary ne ba ɔne ne da mpo. Bible mu mpo ebi si na ɔnyɛ. Ɔkɔtu ma sɛ saa asɛm yi ɔde di wɔ ebi wɔ Bible mu. Nti ɛnyɛ bɔne. Mm. Kɔ so ɛ. Nti mma me bisa me mpo na sɛ ɔnyɛ no kwale. Nti ayɛ na ma me se mma ɔma na ma me bisa me dɛ ɔkɔ ɔkɔ so ne me ya. Na me se daabi. Ɔka bi a na mese daabi. Wo maame deɛ. Ɛhɔ kakra na mente aseɛ no. Nnipa no ɔne wo da, adɛn na wo maame busa wo a wose ɔne wo nna? Na kyerɛ sɛ deɛ wo ne no yɛ no w'ani gye ho anaa? Ah? Anaa moayɛ biribi wɔ mu a wosuro sɛ ebia woka a? Da ɛhɔ no na yɛnyɛɛ covenant no. Ah, na ɔne wo ayɛ covenant. Bɔkyɛ. Wo maame kunu ne wo ayɛ covenant. Ɔyɛ deɛ ni ofiri he? Ɔyɛ ahantani. Ahantani. Ɛyɛ dɛn na ɔne wo yɛ covenant? Ei, ei, ei. Maame kasa ne yɛhu kwan a ɛbɛfa so ɛbɛboa na woyɛ ama show ne yɛ ayɛ me den. Ɛyɛ dɛn na ɔne ɔne wo yɛ covenant? Mpɔkyɛ yɛhwɛɛ movie bi na obi mu yɛɛ bi. Mo yɛɛ ne sɛn? Ka kyerɛ me. Yɛ otwaa ne kokromoti na me nso metwaa me de. Na ɔkaa dɛ yɛbɛtena akɔsi awie gye sɛ owu na watete yɛn ntam. Ɛna wo nso sɛ yoo. Na me nso mekaa bi. Ada wo maame kun no wopɛ no anaa? Ɛpɛ no. Mpɔkyɛ daabi. Na afei deɛ wo ne ne sɛ sɛ wowɔ fie sɛn? Sɛ I'm 19 years. Ɔstarte faa wo na wɔ 13. Ɛna waduru 19 ɛna woda so ne ne to a moayeyɛ blood covenant nyinaa. Enti na kyerɛ sɛ wopɛ no. Adeɛ a ɔyɛ no w'ani gye ho. Meboa. Ɔno n'akyiri ɛmfa abɛnyin biara. Ɛni boy. Ɛwɔ boyfriend. Ɛnso ɔno nso ɔnye wo da. Mpɔkyɛ asase no manka ankyerɛ boy no nti akyiri na meka kyerɛ no. Meka kyerɛ no na ɔsi dɛ Ɔno mpo ɔyɛɛ dɛ nka ɔbɛma me efir, ɔbɛ ɔbɛpɛ visa na ɔama me efir Ghana akɔyɛ edwuma wɔ outside. Ntsi pa ɔ asaase no papa no hun no, na papa no hun na ɔfrɛɛ no na odidii n'atsɛm. Ɔtɛmtse ne nyinaa dɛ eyi onnya week mpo obeku no, oenngyae ne ba na odi n'ekyir no obeku no. Ɔno obeku boy no? Bɔhyɛ. Na wankasa wo papa wɔ he? Menim no. Wo maame ankyerɛ wo? Ɔkae, me maame sɛ ɔwoo me no, na menya one year na ɔnyem m'ekyir ba. Na ɔkaa dɛ biribi a sika nni hɔ ntsi ɔrokɔ beebi akɔyɛ edwuma, ɔammba bio. Eti wo maame ne saa wo papa ne wo sɛn two? Ɛna deɛ wɔredi nsɛmfo ɔno nso ɔno na wo sɛn? Ɔno na wo two. Enti wosi nyinsɛn sɛn na moasɛe no? Seven. Sɛn? Seven. Seven. Ne nyina ɔno na ɛhyɛ waduru. Mpɔkyɛ. Ɔmfa nkɔ hospital. Mpɔkyɛ daabi. Last one mpo na mekɔ SS. Menya Me kwan sɛ sɛ mowɔ form two yɛmaa kwan a yɛbue ɔyɛ dɛ yɛkɔ form three na mankɔ bio na me yɛfunu mowɔ six months to seven months. Ɛnyem six months. To seven months. Ɛno nso ɔyɛ dɛn na ɛsɛ yɛ? Ɔno deɛ ɔkaa dɛ nka menwo na mese dɛ me deɛ menwo. Me ne Ɔse wo ɛne ne nwo ɛnka wo maame ho ah. Na mese menwo. Na ɔkɔtɔ eduru brɛ me na menom. Ɔno mpo ɔ afra no bae no wayɛ nipa koro awie. Nti woa na wokyem no wo no ɛwɔ yi? Efie. Na wo maame wɔ yi? Na me maame wɔ. Wo maame hui? Ei, wo maame deɛ adeɛ a wɔgye ne saa awaleɛ yi mu deɛ so papa o. Wo maame ɔtɔn dɛn? Mpɔkyɛ ɔntɔn ade. Ɔntɔn adze. Na wo papa no nso yɛ dɛn adwuma? Ɔyɛ galamsey. Maame yɛ galamsey. Eti wokyem afra no na ɔyɛ benyin anaa besiaba? Manhwɛ. Na mesuro. Bɛrima no na ɛde aduro bɛhyɛɛ wo. Mpɔkyɛ. Ma wokyem woeɛ. Eti hwan na ɛkɔsieeɛ? Boy na. A wo maame wɔ fie hɔ bi. Wo maame anka hwee. Me maame de wanhu na wada. Kyɛ sɛ anadwo. Ɛɛ me bɛyɛ ɔde menum aduru no 7 na ɔyɛ me yaw ara nti. Wode hyɛ wo ho wee waa. Ei wo tirim osum o. Eti bɛyɛ tan bɛyɛ na ɛbaeɛ? Bɛyɛ 1 to 2. Na deɛ no ɛfiri baeɛ. Eti ka deɛ woyɛ yi sɛ nka wowuiɛ a ti ka wobɛka sɛn? Hmm? Mate sɛ yɛsɛ asɛm yi mu de akɔ ahemfie pɛn. Ɛhe ahemfie? Hwan na ɛde ɛkɔ ahemfie no? Mpɔkyɛ me mamfa nkɔ ahemfie straight. Na ade kɔɔ he? Mede kɔɔ Nana Gyasi hɔ. Wokɔ bɔɔ Nana Gyasi amaneɛ? Boy no na ɔka kyerɛ me dɛ menkɔ Nana Gyasi hɔ. Kɔyɛ dɛ? Menkɔka nkyerɛ no na ebia na covenant no obetumi abreaki no ama yɛn. Ah, afei deɛ ɔpɛ sɛ covenant no breaki. Aha. Wo boyfriend no, eh. aha, na ɔse kɔbɔ Nana no amaneɛ. Eh. Sɛ bi obetumi abreaki a, nti wokɔ kaeɛ na ɔse dɛn? Mekɔ kaeɛ no na ɔse dɛ ɔfrɛ boy no. Ɔfrɛ wo papa no. Na ɔse ɔno deɛ ɔmba. Nti ɔfɔse na ekyir ɔkaa dɛ ɔbɛba no, papa no mefir ne me me like meguane fir ne nkyɛn a na ɔafa edur dɛ oluku no ho. Wo maame kuu no? Wofiri fie hɔ a na wafa duro sɛ ɔku ne ho. Na wei owu a na ayɛ dɛn? Nti maba ha yi mpo. Obe obeku ne ho. Wɔmfrɛ me me mente me ho deɛ menim ma obesi deɛ. So obeku ne ho. Wo te wei a wɔne wa wo maame ku ɔde wakɔ wale ɛne watu nyinsɛn nson last one wosɛ na wanya 6 months ɛne wopɛ ne papa ɛne ɛmeɛ ntwa so ne ɛnyɛ wo ho adeɛ ma nɛ sɛ wopɛ na wo a wo ne sɛ yi. Ah, mesi me nsɛm na yɛka na nana mekɔ nana gya ase hɔ na mesi sɛ mefiri ne nkyɛn a na ɔpɛ dɛ ɔku ne ho. Saa na ɔka kyerɛ nana gya ase. Aha, me na meka kyerɛ nana gya ase. Ɛdeɛ nti na wosusu sɛ wofiri ne nkyɛn wobɛku ne ho? Aha, mefiri hɔ bi a na wanom edu. Wo maame kuu no? Ɛɛ, mefiri hɔ bi a na wanom edu. Nti mekɔ nana gya ase hɔ no, nana gya ase frɛ no, nti ɔyɛ nana gya ase yɛ biribiara dɛ nana bɛfa ka na wakɔ sɛe ade no ama yɛne no. Na nti ade kyee yɛbaa bɛkɔ no, na yɛte dɛ ɔsɛ wanom edu. Mɔda hɔ Frɛ maame no ma yɛ wae. Womfrɛ ne maame. Ɔno ara ne papa ne frɛ. Yo peke no ɛ. Yɛfrɛ ne sɛn? Francis dɛn? Kwesi. Francis deɛn? Dabi dabi. Wo papa ne yɛfrɛ ne sɛn? Kwesi. Kwesi Francis. Yo. Ɛna nso de ayo de ɛho hia. Ei! Asɛm yi di ano ɔdene. Yɛdi asɛm dididi na wei di ano ɔdene. Yee akwadaa nti ka ne papa te ase a na abrampa. Wɔn na n'atu. Hello. Hello, Yes. Francis. Yes. Good afternoon. Afternoon. Pacho na ho te sɛn? Yamina Adumo. Yo, yɛfrɛ me Mama Ɔhene ni. Meyɛ adwuma wɔ Sompa TV so, Kumase. Hello. Mepacho me hello. Wonim akwadaa a yɛfrɛ no Franka? Mepacho wan me wɔ kurom tuma mu hwɛ na memfrɛ wa. Daabi. Wodeɛ baabi a wogyina na ɛyɛ yɛte wo nka. Asɛm no ehu paa na yɛnhwɛ kwan a yɛde bɛfa so. Mepaakyɛw wo ba no aba me hɔ sɛ ɛyɛ me sɛ wɔne wo yɛ nneɛma bi a n'ani nye ho. Na yɛpɛ sɛ yɛ ebi a n'akwadaa no mimi susu sɛ ebi a n'adwene nye. Cause sɛ wo step daughter wo ne ne bɛdaa no ma yɛ abortion 7. Menye ni. Eti na mefrɛ wo sɛ bi akwadaa no n'adwene mu ka na ɔda woroma. Na mekyerɛ sɛ mepaakyɛw o, mewɔ kurom. Nti ma ma munduru fie na memfrɛ mepaakyɛw a. Bra, deɛ woka sɛ yɛ ase yɛbɛte. Dabi o, mewɔ megyina menam street mu, wohu sɛ abobɔ yi a ɛ cars twitwa mu. Nti na mese mepaakyɛw ma munduru fie na memfrɛ wo no. Na Why? daabi, wei deɛ sɛ ɛnyɛ cars a ɛtwitwam, bra, bra, mema wo 3 minutes, sɛ 5 minutes na andu na wamfrɛ a, yɛ mede wo picture bɛto TV ne so na nnipa ahu nipa a yɛka n'asɛm no. Why? Because asɛm akwadaa no ka no ehu. Ehu o. Francis, me ma 5 minutes. Sɛ woamfrɛ a, obiara bɛhu picture ɛwɔ Ghana ha. Mepa mate. Yo. Enti wo maame no, ɔde berɛ yi ba ketewa no, ɔyɛ ɔbaa na abɛɛma? First born yɛ bɛrima na last one yɛ ɔbaa. Na sɛ wei deɛ, ɔno koraa bɛtumi, ɔno ɔbɛtumi afa ne ba. Wo baa no, boyfriend wo kraa no? Bɔhyɛ. Ɛna ɔse bra. Nyame nhyira no. Me de na mefrɛ no, nti Tuesday na mefrɛ no ka kyerɛ no dɛ mpɛ dɛ mba ase, na ɔse ei, ɔno de mele kɔ akyiri o, ebia na ɔwɔ so dɛ mekɔ a ɔbɛboa me. Na wa asɛm no ano ɔdene. Eti sɛ sɛ yɛka sɛ yɛyi wafiri ɛhɔ efie hɔ a, wopɛ? Bɔhyɛ. Na abɛtena he kuro naa so deɛ sɛ wɔbɛha wo because wɔyɛ sɛ akyi no o, anaa mpɛ sɛ ɛbɛkye no? Wompɛ sɛ ɛbɛkye no? Franka efu n'ani abie. Wompɛ sɛ ɛbɛkye no? Ɛɛsu ɛnea wo papa no wopɛ no. Mr Champa, asɛm bɛɛ na ɛbi ɛso yi, wopɛ no na fa wompɛ sɛ ɛbɛkye no na ne sɛ adɛn nti? Yo, sɔre kɔe. Wompɛ sɛ ɛbɛkye no fa wasɛm. Sompa FM. Deɛ wɔde ɛyɛ wo no, woka sɛ wonya nsunsuansoɔ wa ho. Mr Champon, wo deɛ brɛ mu no, yɛma no 5 minutes na wamfrɛ a, ne picture huhuhu bi na ogyina moto mu wafrɛ na nka toa. Hello. Francis. Pa maame. Aha, mese Franka ɛde asɛm abɛdaa me sɛ ne maame de ne bɛwaree wo na ɔ 13 years, wo ne na daa ma n'anya 19, moayɛ abortion seven, ɛma ɔde kɔtoo kurom hɔ. Wo ne no ayɛ blood covenant na mente asɛ me sɛ akwadaa no bi a n'adwene asɛe because normal person bi anu a ɔde saa adeɛ wei ebedi ne step daughter. Eti na mibusa sɛ ɛnokora bi wɔ mu a ɛyɛ nokorɛ. Na Francis, adɛn nti na woyɛɛ saa? Mepatwo, mɛka ne sɛn, nkyerɛmu wɔ mu by akɔyɛ phone so asɛm no nti no, mehu kwan a mɛfa so a mɛkyerɛ mu a ɔbɛte aseɛ. Nkyerɛmu a ɛwɔ mu ne sɛ, Francis, obi de ne ba bɛware wo na wo ne na daa na wode na ayɛ abortion seven, ne nkyerɛmu no ne sɛn? Adɛn, akwadaa no adɛn? Ɛna meka sɛ ɛno nkyerɛmu wɔ mu. Ɛne kyerɛmu. Sɛ kyerɛmu baabi a ɔwɔ no ɛkwan ne mu a, anka me ankasa meyɛ dɛn meba hɔ na anka wode abiani kakra kyerɛ me na akwadaa no sɛ wɔwɔ me fie na anka wɔkyena bra na me ne wɔn yɛntena ase na yɛha because akwadaa no wɔ me hɔ. Ɛnora me ne ne na ɛdaa me fie. Enti no wosi ne nkyerɛ mu na mpɛ sɛ wote ho kakra. Ɛyɛ ɛdɛn ɛde akɔ no nko a? Mama efi pàtó maame mpena ɛtena na ɛnyɛ ekoma tenaeɛ na yɛn kasa why. Wọ́n sẹ́. Mese ɛnyɛ ɛtena na membra ne yɛn tena fam na yɛn kasa why, membra ofie ne yɛn kasa. Francis, ɛno nti na megyae wo picture a mamfa nto so no na mehwɛ w'anim so. Ɔkyena yɛn ho fie ha deɛ a, woanhwɛ adeɛ bɛsi na ɛnyɛ papa. Mate, mate. Mesɛ Champon, na meda Nyame ase sɛ wagye atom sɛ deɛ akora ne ka no nyinaa yɛ nokorɛ na mmom nkyerɛmu wɔ mu. Ei ei, ebi a ɔmo tra bo no yɛ ne yɛde ato so a, ebi a baby baby bi ana. SS no, mekɔ SS no, mekɔ mebɛhwɛ no, mbɛyale mu na mogya tu a na otu. Ɛdeɛ nti na ne mogya etu? Menim adɔkono no. Na berɛ a wokɔ SS sɛ na mayɛ abortion no bi pɛn? Aha, kasa. Nti mebɛhwɛ na mogya tu a na otu me na ɔde me fa baabi, ɔde me kɔ Yankaba sɔfo bi hɔ. Aha, nti mokɔɔyɛ? Yɛkɔɛ na Yankaba ne ne si dɛn. Makɔgye boy bi ne sika ɔsɛ mepɛ manyɛ. Na me so mehwɛ skuul skuul hɔnom a ɔyɛ nokorɛ dɛ boy no mpo ɔyɛ ne 20 cedis pɛ. Ntsi mehwɛ boy no de na ma maame no ka no na ɔnnyɛ nokorɛ but meedu wei de mɛka dɛ ɔyɛ nokorɛ. Na na ne ne maame ne nua. Ɛɛ wo papa yi ne maame ne nua. Ɛɛ. Mhm. Na mebaa fie no na ntsi nansa yi mu a na ɔbɛka dɛ ne maame ne nua mekɔyaree no maame no kaa dɛ nka 3 days pɛpɛɛpɛ nka mewu. Na ne maame ne nua no ɔde ne kra sesa maa me. Na wei deɛ no ɛfeɛ ho bɛn? Sompa FM. Franka, adeɛ yi a akɔ so yi, wo papa yi de wo afa mu yi, sɛn na ɛyɛ a ɛyɛ wo? Wowɔ ha a, wote hɔ a, sɛn na ɛyɛ a ɛyɛ wo? Wo fiili sɛn? Mewɔ hɔ na mekae na me yamu ahye me. Na me werɛ ahow dɛ ntsi mewɔ papa a nka Nka sei na nka mɛfa mu a, na nka me papa de bɛyɛ me a. Wo maame na ne ho ayɛ me nwanwa papa sɛ ɔbaatan na wonim wei nyina la me sɛ kyampɔ deɛ mmerɛ. Sɔfo Maame meda ase. Mekyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Sɔfo Maame. Franka, ɛba no ɛkra ɛkra wo maame a? Meba no mankra obia. Ankra obia? Daabi. Nti me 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 mankra obia meforo kaa no meduru Takoradi na maame frɛ me na ɔse merekɔ mfa na manhwɛ me nua no anguare na amfa no ankɔ sukuu no. Na mese merekɔ Kumasi na ɔse ɔhɔ soɛ ma na mese mekɔyɛ ade wɔ hɔ. Na ɔsan ba, hwan na menim no wɔ hɔ anaa m'abusuani bɛn na wɔ W'abusuafoɔ wɔ ha paa, abusuafoɔ no yɛn. Mekɔ hɔnom no. Nti ɔka ɔkae me a mankasa na ɔka akyerɛ no. Seesei wo papa sɛ yɛntwɛn no ɔkyena ɔmmra, ɛgye tom a? A wonni, ɔnni. Ɛgye tom? Bɔkyɛɛ. Sɛ yɛntwɛn no ma no mmra kyena? Bɔkyɛɛ. Okay, nti eh, bɛnkyerɛ de wobɛkɔ akɔyɛ shopping kakra akɔtɔ atare koro no nye nneɛma nketenkete ama wo. Ai, na wakɔ wa arrest no kyena no yɛahwɛ ma yɛbɛsi afa yɛaka case no why kɔtena kɔtena ɛyɛ abo no ano.